Ghana man ene da mu akoya abu adumasa ne mu ahia bi machia mo de di kan machia otumfo seetu autos mienu Asante man wura ono wote krawuri ne brawura nwoma so ono wote asikadwa so bibi amachia ono ani nua ose ade we konfia me otoso nan tachiman man wura ono ne bono nchampem de dua kwa so because obi eye Bonohene a apart from Tachiman a iba kro no wonim nia woka ena sa title dua kwa no Tachiman title efri say ona nansa ase bebre ewo no a oba sa wo bepe ba bia tena ose oje tena ho omfa ne wo bia ne de hie bia ma meye wo hene anase mehye wo so sara na ewo ho tete no into ose wo dua kwa so ho enti eno ne de tie no ena ide enti ne yehia enti ntan video so ana me wa na me hu video bi de di kan na lawyer Anoche Frimpong chere relation anase ntokwa eko a aba Asante Bono Dormaa entem the person me can number 1 ne say Asante ne Dormaa enko da de se mu hunu no Asante ene Dormaa enko da nemmom Dormaa na wo sentreso sabre no wo sentreso sa Dormaa na wo sentreso wona na omu achichicha ebi wo Dormaa ebi wo suma ebi wo drobo ene ebi akodi vua no wona odi edikan wone kwa aman ekon ti kwa aman no soso ne na yonkofo a na yonkofo no nam se na one friends say offense hene ewa yonkofa soronko enama wareye mu ni enti na ne yonkopa ne konfo ya mo a o ye konfo no chinua panin anu ya aguna hene enu enti kwa man no ena anya ne kon ena o frɛ na yonkofo ebi sa amre na obri ebo a epese wo te Asante na enso na amanfo nte ase enye wadwene se wo bagi atum enti lose confederacy bi ena wo form ye one na yonkofo ena one Dormaa na wo sentre so ekon ye na sa kon no ya na Dormaa fo ta aka se okun eye na obri ebo a eye no kore na busa se hwan ena ma afena kan na obri ebo a ofri atiasefo asase so anu ye kwa aman hene Dormaa kusi no onya hene o ba no ye okofo hene adehie no ahemfo no ana adehie no duanafo adehie no ahemfo no wonba nanso nam so ye brave nti o maane ya okofo hene ono ene de afena eka ye de sekan eka na obri ebo a e mana na obri ebo afiri atiasefo asase so eno nti ena akirei na se etu pren so Asante ebaaye Asante ene Dormaa wo sentre so ekonye medikan ka sa Dormaa no enye Dormaa ya ewo yi nti na meka Dormaa we de one Asante nkonda na sa Dormaa na ye ka no ewom se Dormaa de hie ya de nanso na eye Gyaaman fo no nyina eno nti na sa kon no emu na ma wotu free sentre so a yese wagya wo man ho akotena baby friend ye me from Gyaaman fo entimra wo call Gyaaman no de wan hene kasia na ye fe na abukofi Asante ne no coin oni Gyaaman coin disore mu a Asante ne Gyaaman ne kon mpo wo sentre so na enso na sabre dia na eda wo so ye Dormaa nti ena Asante ene Dormaa kon ye eno no Asante ne Gyaaman ekompre nan asenum ni nyina Asante di Gyaaman so
okone na na buko fi coin agi ni golden stool e na na golden stool no okon bebre e kire kura one nana edinkra kwadwa edinkra e coin agi ni golden stool saa ntokwa no na wokohu se nipa enwenwene nioma enti wode won ba asantemamu a wode nioma wonwene wode to na edinkra no anti efe na edinkra symbols to won se asanteman ebefa bibi wo ho a won fansie woka asanteman ekofa kete kete krachi ene wokọ okun no hu se wo grosa agro no ode edin no to no eno nti asante nwia de ofa wade ya woka saa na tie afa mamemra nsem no so enti eye no kore asante ni Gyaaman ako na asante ne bono so ako ana ya na medi ho yaw se eye no kore Asantehene nua prekope ene Bonohene a na ye fense Tribalism eye saa odosronko na na wo wontamu nti ene de okon ebeto wontam bi se waji won hudi se wo ye nuanom enti mra Asantehene ba aye nkransa hene na nabafo pim ebetena apomu ha no Tribalism nso so agi ne tumu se ne ba na eno ana Tribalism baba ako ano ye nkyra ahene ena ebra so afahye bre bafo pim twan bafo pim wa mantem tina na Tribalism asoma anase Bonohene saa bre saa because abre no won Tribalism no Bono man so asoma se monkohwe de enti amebayi ontimi meduru ha eno na kwan mu no ohia no eno na Tribalism ba no enya botra okobobo bafo pim aye nana pokuare Asantehene ba no asum eno ne kofa saa ntokwa nyina baaye fi se na oyaw ehye bafo pim tim eye ne ya ene kofa okon beto Asante ene Bono entem ema Asante betwi fa Bono eso ede Bono eka Asante ho saa enetie nti e no kore ekon asi wontam da nanso so ahemfo ewo ho saa bredie wotokon no gu ekai se woyenua nti wontam ego pa saa enetie pepepe na mamenkọ de etwato meyekọ minue ya denchra historian na no me kire na asem no baako I was say after Asante ne denchra kon no ena a friend say ofa denchra golden stool no eno achi ena komfano chi ye say obe oni na say tu ye so be kire oman eye kingdom atronko a ada na menu ya wutwa ntrosa we asa na wo say wo dignity se eye no kresa de wo kan ya e ba ne sense no won form kingdom no emfa golden stool no golden stool ne mayansa e ba ne se na wo be kwa akon no a komfo no chika ase na se etu di kon na nima wo be di nkunim na enso wo ba na wo twe pepepe obeto anana no enanso pepepe obeto anana no enti je sa brempon no bi yi ne di ne ho si ho before Sanse meba na already adjusu dip kopim ede ne ho ama se yentwitwa ne nam entompete asenso kofo a woye adwumaka ase kese he de ne ho ama se wonsie nam no mfa atuduro enwu ya wa mfansi ne nsem na akofo no emfa nware twenebo akodua agi atum se ekon no obekobi obedi animu akwa me yatu onu ntutu ame yatutu abona ma fratiasfo asase so na eno na di nkunimdie ebeba na saad na si awi ansa na
wo say here nipa for free say nipa for free no Bonohene agi tu mu say obeye obedi kun anim wo stress say otumfo wo tie sikadwa so enti mesrew mekoba de obedi ma de biar ma ntena adwetadwa so na da bibia de otie sikadwa so ni wo a wasi na nan sana sikadwa no emaaya enke yede na naboahene na ntio ka sa asem no atro no doso dodo atro no doso na munyai emwa history is history obrodi no obetwere history no otan Asante ento o metwere bibia mfa mfavor Asante mama mfa de etwa to omra am se na nsen Gyaaman cheka sembi efa ga kasa no ho enye de okaye ena bia mebe ansa na emu comment amanfo mekino na mebe ka bi no kure wo mne se Ghana ha obia nim se wukọ wiase ba bia de aton oman no ya akamfo enye se kasa aka no nton oman no meka ye kasa no aton oman no akan kasa medical so aka kire mo se Asante nye kasa a union of people I be ya cans by cans ni nyom nyina ene bi nso nya akamfo ene okabom ene wo ya Asante enti kasa na ya kasa Asante kasa nchese kasa Asante kabiye kasa Asantehene ekabiye yes Asante kasa na kasa ni nyina ya akan kasa enti me won se pani bi a won de waya na adwene se atro na obeye de agu ne ho animu asia abetan no kase Akwaaba no yempopa Asante kasa otanti Akwaaba ya Asante kasa enti kasa no is owned by Asante medasi Akwaaba ya kan kasa de ebetimi ayenie eni kwanse ye popa Akwaaba e free airport ho mi won se minister bi so abe kasa asem ni bi ade ni bi o ya na ye ka se mi hunu ase ye nhede ni sua hunu bia kase bia wo sa niam no e de na efe se obepie Ghana airport ni atwere ho welcome Akwaaba OBAAKE just like languages na ye twere no fanse be se enkona toaso enti obia pia wenu so sana kasa we die sana ono ka welcome sana we ka no ebeboa ma ye Ghana fo na nkasa kra ya sa appreciate ye languages no na so bi ka ya te ase ma ye nkasa ye mpopa bisa Akwaaba de obia nim bio nse Gyaaman cheka sembi say from next academic year, obe expect say schools will be ebe chere ga kasa ne bi schools say wo Greater Accra region bi ebe chere ga kasa ne bi wo ho no kore eye enam say wo region no munti no e wo say school bi yetimi chere ona wo ye twi be ye twi but so ye ga so ka ho na abofra bi ye hunu because when I was here, it was our take us on. Now, come baby, na car. Wait me, I can be. Moyam fanny dear my way home. Name say young papa Akwaaba and free what dear. And dear, and yet confusion cried me by. It won't say, yet, the any dear my own dada. Now, said tribalism, they are saying your mother. Me won't say opening lawyer not from pon echere nyama wi obi be kire se Asantehene nyinen se free Bono East ahensem mudi a peace will never prevail medican aka baby a yefra Bono na nkasa na ho nya Bono wo just say Bono no kakra bi na akwa akodi ho
dodo na ye Gyaaman na de aka ye Asante wahu ba ye mfa ne se anaza tukotena fo menka ne sa bize ni nyina ba ye Asante ye Gyaaman na tukotena fo so ho ba wo ko ebite nsoko nsuatre one day na waka Bono man no ho Bono kingdom no waka ho enti ho de ye Bono na de ho nie ye se wo ka regions na wo de ka asem dia ene na nke ni kwan se na Dormaa ka ne bibia wo de Bono east ade bia bam because on a region and Bono region not Bono east ba on say though onya Bono ni da bia meka Dormaafo ya momwura fi wo munchi Gyaamanfo wura ya fi wo nchi bise Gyaaman wo nchi ene asumenya ofra asumenya na okwachichira kwamu ene ofra kwamu betena asontre so ene ofri sentre so na mua bedru ba bia wati na nzo so ya ma ase obi oye Gyaaman ni bia ni se won de Bono hanko a mewa papa bi kura ono owo Gyaaman o historian chire mu pefe ba na de wasesa na no de se Gyaamanfo no ye Gyaamanfo no Bono man so kura ya ntena hobi ye twemu ye free Sudan nom na mu Cote d'Ivoire lai ho no ene ye kwotena asumenya but the question is bia na yesi krama ye je free na no ba ni ehi na siye enya asumenya wa semia ni pakro busa yi wo kan yi eto aso Asanteman ene Gyaaman ye di akon de Gyaaman be kan Asante ho na enso ni nyira echi o ma Gyaaman kwan say o operate in his own right ana wonyi Gyaamanfo ni enti ode na de hie bi kokotena baabi ana ode ne dom akotena ho se won tete won na se wo ye bibia abonamane ne dom Asante de ne kotena ho no ebi ene de fe no brekum no wo ya sokore dontene o asokore donten na emu okoduru ho no na wo bre ene wo nyamoa na kum moment semra na wo asokore na ye easy no say we de ye bre ene ye kum na se obi no de ne dom akotena baabi se won tete obi ma no sabre na ye ni region bia o ni akwachi chem regions na ne dom na kwa akodi baabi a wo se ne dom no mo nka omo asem bi mo nka onye ne dia abro no ne ma no omko ho dom no bi ene kolango evize no wote hodada ansa na Gyaamanfo no kra kotena oba Gyaamanfo no koto hye won so enti won so de won ho be dom Asanteman oso onya won meka sey kwafo ene badu ni nkura atwa ho ahia ewu adumase onya won se wunim abakosem a na sesi a mebusa sesi a yesa chiche regions a Boma area ho no onzeze ni Bono region enso na Dormaa se Boma eye ne dia ntie ni Bono region akodi a half region no e wo so ojai ho kwa na this is just simple and logic aje wona watu onyansa twene na tribalism na edidi wonti ena ehunu saade ewi ana adanamu anti se na Dormaa ma aka se obie na obetimi aka se Boma anya ne dia na wo a obesiwa akoka ibia na wono ebeka ho asempa so Boma ni Bono regions isi eno de ho asem ebeka na dabi enti saa na so obi kuro kodi region bi a eno nkyere se onka ho asem kuro no da so eye ne dia e ka ne ho na emom regions ni achichem hwe yeguso yicha regions nam sensem we nyina ne kofa bai
na Dormaa ene na Asumahene ze na Asumahene di on ne how they say edurumre bi na sampa abehye suma ase enso na nkanya saa na tie enti wonti ase sampa kohye suma ase na fe Asantehene epeja sampa eye no manhene miwa na ono ankasa ne wura fi se suma na ankasa no Asantehene ne peja no eye ne manhene na ne wura fi ti se Asantehene peja wa ye o manhene no peja krofo fronso aye ne manhene a wo ha wo ne sen enti ne kofa ban nyina eye na Dormaa tituru enti ya chicha regency bedum be ibesa chichebu ni achichem na Gyaaman area ni yatena as a new region na be Gyaaman region na aka Bono region no enam sunwan na Dormaa ekuro baako ene kyra ene nkuro bi a atwa ho ahia baako ne abesim eno ntisi ekochem na se no nso ankwa ankodi ho ankwa ne regional on say wo free Dormaa wo tra states bi o amanhene bi nkura nsa na wabasa nkuri enti se in case se ekobase ye kochem na se ankodi that regional can we say no ntinye Dormaa kuru bi mu ana enti momi enwene ni emfa nyansa nkasa ni emfa adwene mu enkat adwene woni enyai sa tribalism ene nneoma tan a ye no medamwase